ne atwam no mani ntwam nse bible kraka say obi hu Kristo a waye abode foforo ne madada ne nyina ayede atwam na meka na kakra bi de ama awalefo buf oba ne bema ne nyina ne atwam no mani ntwam mesre oba na bema awalefo a wuti me enne wo yire ana wukunu enni wo mpana ho nkomoda atwam oba awalefo enni wukunu ni wo boyfriend ho nkomo one wo boy na jai enne ni ho nkomoda na nkom ebia enye bone na ebia nkomodie mu no wano betimi akopatiri aka asembi na saa asem no abeka no ebetimi adi bema ni tirimu dem ama waware no entonkoso da saa pepepe na bema wo soso ware ye a waware a wo ne wo yiretie oba wo ne natene jai so wo ye wumpna o so wo ye yire o eni wo ba we ni ne ho nkomoda atwam manenko na yese ano wo hoi epatire a esne anamon intimesre ye wo bibia ho kwan de atwam no manintwam bibi wonum na atwam a ena ye wo ade bia te se watu kwan wo bokapa tu kwan yaba yabo wodi usika wura bibi mu ama sika no ahye ama afe na wo fefe wo honom a sua sebe ade afrim na emom no emfa nya wo dadwene atwam nana medasi